Whoa, all of them are about a channel. So say, and then the first time I was here, and I say, own subscribe your channel. Yeah, but body so subscribe, like, share. We have comment section. My little video I've been sharing. They are two of my sons and penny for kind. It's in Jansen or Yana any back of food trim. Jumadi, Yatuni didn't say, bring back the love. We will just say, bring back the love in the crowd. I say, and they say, all of all, a beer, not Ghanaian movie. Bi wo hono ma na wote ne title na wopese wo hwe na enso wanya anhwe ebi wo nso a ebia na wahwe na wopese wo sa ahwe biem enso no unya akwanya uni ba bia wo akohwe no esan se na da muka no yesi Ghana movie aba from enti unya ba bia unya store bia mu no wakọ na wakwakoto ni CD ni bi no waba ba hwe ni se enti edi dwumadi e dey blog say bring back the love e wo Insta platform so enti movie bi wo ho na se wahwe na wopese wo hwe biem na enso unya ba bia nhwe no ana se wote title bi na se wote title bi na wopese wo hwe sa movie no na se unya baby nhwede ene atadwe fowa ene wate de platform so ana ubenya akwanya obehwe eye Ghana movie bi a atwam ene empo movie egusu a yeyi na ye de abrel orofo ye nche ho no yankwai na yankonkwohwe eye ene movie soronko a ye wo e de blow ne ba yato aso Asem wo ho edi asem wo di bibia ka kire be sebe ya wo yele ne ho pa e beto no agese wo di obi atwa so mi yiri no yale no etu nya awoto no gise mi di ni pa de sani e betwa so dikuru e masa ade we nya wodadwe no e di sesi a no nenu e ye mi hu ni pa da se wine ye di betwa so dikru obetimi do bia atwa so metimi do bia atwa ha ene do obekire me ha no sisi no no na obi ahusem ne natukwai enti ye kodura na tu firi ho a no chese asem obi anim enti ne yi firi ho dikru maye wa pede no asedi nyina ma wawie edipa na no otia no eya anwea na mesaye no ne kra ne sunsum ene hyemoi ekwan ena wanim na bibia ma ne mum kura wadaroma so okọ na bibia totom na bibia totom din a kura we de wadaroma wanim mislew ya na de me so me abo ade apele me Abrante, dia me ka kire wo say me. Enya dia me di hwamoda asem o waka no. Me das. Me ye no pepepe. Do ade o di be mo. O sa be kon se da mate. Why? Di kuro me da wa no ase. Mate, ti beti wako. Baba lo na e kwan me wo no. Das. Bravo. Obia yesi ye kwakoya maami amamre na ye wie bibia wote ha ba hwe wani ma wa maami akoya we de na wote ha ye ofa maami ono an pani wo no wawu aje de ba sem na wo ka no maami ono an pani wo ana wawu aje asem na wo ka no ni muduro se de tie ade nti na wo ka sa ofa enam ne kura maami an na dia an kire mi nti ana manaba ne sa ana kura bai ofa maami ono an pani wo no wawu me de meka na meka aje ade na ma wo ka sa asem we hwe aje wo fa ne me se bibi wo ho a ka kire me fa bibi eni ho de meka na meka maami na pani wo ana wawu
Ofa. Sropa me dwodwome ho. Ono an peni wuo ana wawu. Ajay. Me ne be ma wo fie ha sei. Asema wo ka on pese obebi ani a kire me no. Nyabotre. Me fifi mu na no kure bia ewo mu no. Ma hwe kwan am de befa so. Ka wakoma to ya me pese obeya ade basa bia. Ajay so ati asema meka no. Famate. Ajay. Nyabotre. So ati. Atiafa. Nyabotre. Ajay wati de meka anu de. Me buy me dwedwe me ho. So me nisema anya asem kwa na ba boso kwa ka me fi ni mpo. Ana no kasa dey. Ma me no kasa dey. O de asem usie mi ana. Ka kire ne na wanti. Dan ba be dwe me ho a, wo de ma anya asem e ba be dwa maso. Wini abeba. Ana waji ahome kakaka sei. Ada de na ekoso. Asem bi asi. Wo na wose me bisa asa asem we. Ne. Me ba ageti abonten ho. Waye din waye muso me bisa na asem bi a. Ensem bi okeka no mete ase enye yi. Me bisa ne se adan no wa ma me yanko konfupani ho. Anko ya mamre na. Ose ma me na ne pani wo no awuo. Sa na je kan. Sa no kan. Afen so se ma me de niam bi asiesie no. Efa na bra bom. Me ti ase enye yi. Ede na ekoso ha. Emra tinti ya me free. Ede na ekoso. Asema je ka kire won. Asema okan no. Na nseni ma bi ekoso no. Miya me kura me wo abofra me twene ho amenti ase. Na agye die na enwanwa. Ana ehronko. Ana ehu wona brabo ho ma me de asie na anu nti. Ma me na peni wo awu. Isa bi we. Akola ketwa wo na na awuo. Enye wa homete nya wo awerho. Wo tsemantwe a ekeka nsama kese. Agye enti menu abema agye nsensem a wo keka na amana afa wa brabo afa yo be nyina ma yo be asasa na me ne de me ofase mo de me wo ani ade bi o na me ye ade ne ha me wonim se aduane amedi eja wo no masade ama eja edi me de yana mtu se kom me de yana medwene se kom kakra bia na eja keka nsem yana medwene se bia kom na de no na bia eja no kasa na bia abo afa ne tiri enti we say wadu na mediti wo kom de masate mama na dio onse akom di ne pai ma na keka nsem basa na so we dia aburo ma dwene menti ase so akola ketwa wo na na awuo hwe nsem a wo ka adan na adan nkofo no niema wonum bia na wo me di wo na ma me di na chia na me be ma me di na chia na emofra me wo won emofra ya hamadwene wa hunu me mobo am me fa ba akuya nkwa enka na me ni ba bi kra me ne na wo so waka me nchen so de bia asem foforo agye ni so sabi ni ma je baye no aso onye cheba edi enko na kra ope wo wiate mi hu de me nye kra bio mi se de mi si hu no apim chese ama moto we se nyon kwa obeka kire wo obeton sem ya o se no tenfa ote akire ho ya ote ho no se de ote ho ase de bi connect ho ajay akire ho no ma ahwe ho ote ho Me a medi wani me du ko du he mala be ka se me mpi
enkomo be na cause of anu de men nyine wo kra esan say enipa no se do sitie no won say nananu musamanfo so mo pese o mo nimpa yifo kasa so ya mo frɛ ye baby sa na o maka bibi a kyerɛ ye into frɛ me ni mi di but we hye mo de kyerɛ mi mu say kwan bi aso no me yire no ne ho beto no so o kyerɛ me yire na afi so se do si kyerɛ me sunsun mu niam bi nti me nim say o we dey o ya ade ti manwene ho manwene ho why me gini di nse me do ko o ya ade pa o na me ankasa te di o si gia wo kra no eni ne kumi no ana no me di abrante bi ko na ya de na asem kuto o mu di na chi ne ko tatahwe o me de minim so obeye ya gidie na ka wakon wato ye se me ko ye se di o si frɛ me nananom nsamanfo ni ade ne o mu kasa ni ade mani ache no dasi bi dasi pasa wanya anyidie se me do ko ye nipa se ni ne nanti sanity wo ye nipa o be pro wa dwe ne na wo ko ye kura de mani aje o ya o ye tatahwe so abetra ha owusu baba abetra ha ana owusu mama me kachirao se me sawei an kama japade na mama nyoma ba we sisi ya to me nana Saminsan kama japade na mami dia tumi na nei munketwa nyuma ba wesisi no mami obekasa manka
say the say kakra. Na emi ya pa. Say dear me wa wish one kasa. So Ujiri se me ho beto me. Na nanu susuma da ye e ma me hu say dear ho beto. Nti asusu di awro why? See, me fa what do know about not much. Oh, say this is here. Sisiano, we know. Ye yamwa. Ya dia obenumbi. So and now better freebie. The akano so would be good soon. Edware. So what? This ana ebe yamwa. I mean for me sasa so. We be say what so? We be what so nyina said you we no de bia no. Why? Nti me di si wonu na akwan ba. Why? Nye gidi mama. Me see ohun ba ko. Swat. We opini be fe tware. Be fe tware. We try show that odikuro. Obi aso ni around hom put my friend po odikuro. Me basisia. Why? Asem pa na ba no. Pa na ekoso nananum die mala mi ma mi yi ni peye firi mu wi e che se odi asakra adenti ena mi ho so to no
madam mama suma daye madam mama suma daye de ye ko tu edi nti ase I do the it make Odefo we di wadam ibuso asem kakra so ye panyini tifi na o Freddy na wade bia esombo ma na de ja abofra se wonhwe so ye ma na wo ba ne so aye so basa ana waye ne basa ebe hawa na se enha enu de se hawo ebe hawo so waye ade no basa basa ebe hawo papa kakra minim ne se me na kwa me awre kan sem bi wo so opanyina otena fie ma nkodawe na nka no yebu na nkanwefo a so oka ho eni empanyimfo ni bu pe no ye kwa me awre nko an kan yo panyimfo ba ya kan to dada yo e ma awre mfi se opanyina oma kafra wo panyina otena fie ma se fiafo no ono so yebu na nkanwefo a so ono so oka ho ana wonka owi bidia owi na anya bia ye betena se ama enfofo nso abedane ye kwaya ye masa kakra minim ne se abo akoko wakane ma hye na taban mu ebo ne ho ban free abo akoroma ensem kosi se wo suro se abo akoroma ebe ho ne ma no bidia ko sa pepepe na tie nemum do be ya so dia obepie akonche no akoroma no odem bako na se wonim se yese kire abofra ne kwan wonfa so no nyina wan firi ho de eno so ho entini se wo kire no na sa akola no ya so bra chie anasa se maame na nkire akola no na sa akoroma no eho akoda no a eye maame no emfonso anasa akoda no emfonso eno de ani akola do pa na me de mfonso no be ma abira maame na nkire akoda ne kwan wo so ofa so odefo ekurui ehye wonsa sabia buru sabia nyado wo de osasi obo de wo sie na wo sie media me yesumafo mentimi mfa me pa enya bribi wo kuro yi mu sabi me madwuma ne sa wo yonene suntudia bi ba kuro yi so a me so me kwame nkonwa kase anim na me so makwame nananom anim na amamre ne amane atwase ye na me sisa wo yonene wo ha ne kwan no ma ye no masia no kwan enti yaka kuro yi mpuntu a anka wadama anka wonsam ne hye kuro yi adie ehye wonsam kuro yi mpuntu ehye wonsa na sa aya na ebeye ya na beya wrehosam se na nanom de ade be hye opanyini nso na ebeye basa enu ntina me di kan busa so de ade gya abofra ana de ade gya obi na aba no aye ne basa obeye ne den obuo ani yi median ka me hunu yei sabia buru sabia nyado ya metete bode bete ma bo petekura medi wa bo petekura ya nwene nam sisi ade na aba wodi asem no wada na untumi nka odefo empanyimfo so benyansafo yebu ne be na yenka nasem me won sem wo kekan nyina me hu ba bia ne ti ene ne nkon ewo esianse me na ya afi be so sa asem wi ebisi edi ene bi mada odefo me de sede medical kan me kasa wa bebu akwase konua haban yetase na obenyansafo anim eye nantikuro wa mia etu umia nso a wo fe wo se eye asam a sabia buru sabia nyado se yanhwe ne yampa ne poma sibire a ye ne kuro bia wa ba bia na sabia buru sabia nyado konfo bone so man ne mo a ebo a wotimo bi yantena se amanfofo na ne yakwa da biara da yantena se nyanhwe han ama sabia buru sabia nyado de nananom ye bi kwa ya ankosi aga no ebi nsa ma mesibiem enti saye nananom ye mfonso a ye bre yi so no ye nyan sakraye enye mfonso asebie ni wa ebi mada me na ya tuntu obre so sa asemu ye abisi ye hunu kwan a
yen na am de fast for na anya bi esi ne sai kwabra ya nchira ekofa niema bi a oyeye no nwran no ni nyina de ye akonwa na mteso no minya we o mi ama konwa na mteso mi na na cha piska akonwa na mteso enya de amto obi akonwa so na sasema ba wo bubu mi ho be odefo wadama sabi mintimi mu be na me medika aka se me yo kandifo a mehwe kuro yi me ye honhom mu aniwa a me bokuro yi ho ban ohaw ni amane e beba kuro yi so no e fa me so ansa na aduru wanim nti asem no e hya ase se bobo ba e twase ntempa na ye pene pome sibre wona na wasika wogya di patwa konwan yi ho enu nti ebisine enchirima da so bo ne din enchirima to ne bedin ye to ne dimpa kosi se mpanyifo se samampa ne ye to ne bedin na busa ho se amamwo ne enema ekoso no anya bia ye beto ye bedin ana na so anya bia ye baba behwe anase ye baba be kaye mpo weni ade a metwe adwene siso ye se menka ena meka ye yan hyamie sama menka no mintimi mfama no nka ye nananom hyamie ena meye eso benyansanfo ye bu ne be wakama se mawia eye mati ne meko nananom nka odefo we die ma memfa wo ntwe wadama e ma wura mfise kwese de die enum ya kwese de eniema a wosaw ye de ba e ma amamre ne amane ekoso no wadama mensanka mama ko mama nkofo akwa aduamwa se wo mu abone ma nti wo de beba enuda bishia okutia ho e de bo wo so o ka kire me se beba ade a chi ade sanso mere ne kwa na na me chese ne ya mama wo mko aya bobo bibia no a wo de beba enwure ya se de be ya niema betimi aye wa no wa ebeba ko se me konkonya kese wadama mesi ebeba dem kwai why what did you make wadama ene de anwunu Wa rafo said ene ye movies ronko a ye de ebrel eno no bia na sa movie wa hweda na wo pese wo sa hwede so unya kwanya bia na obetumi ahwente ne ye de abrel am wa hwe ana sa bia onhwe ye ene ne first time a wo hwe a ni say ntini akofa sa channel we de abrel said be ya dan dey na Ghana movie bia atwam ene empode entwam no said be ya won sa betumi aka eye movie a ekoso wo ma konkron Ghana na watumi ahwe bi ntimi sraw so obe subscribe eye channel said be ya dan dey na the video be able to man sabe to me aka afi we are like share we are comment section ma ile mfiso be adwenkyere no e de atwo e de ama na won so ye hu eye utrim adwen bring back the love e da sene ye be sai atwo aso akra